ba no ebeche kuro yi na nche so ye beje ba bia oreku ne kana sem oze ba bia ye befa ba bia na se sompa no ye betere ye bekoye nim na ade ba ko apam me kan se ye tiefo nkoso a no munye mu gidi sanse ye ba ye ne bosome pepepe na nso nioma ya hyase a ye no eche kuro yi ye bi di 40 years ontimi yes na minim se ebe kakra no enipa beji twi no ma ba so mo ba behwe sompa omo ba ti yenka no mo ba do yen so sansa ye nioma ide ba ye se ye bia apono de ato ho ena ye nchiri atene nti de egu botonum no ye nyanyin ho mpo onso na aka wasem we ye sports in a sack we nya sports asem we ye sompa in a sack ti ye ba biem ni asanim ni atesem na obi ensan kane de eno ti na ye hyase no se ye de kase ebo na hyase ye free kase ebo no apɛ no ene ye batisim ewo eye what is a third service ena ye free one ye ba last service ye free wa apɛ na ne Monday ye ba mobrowa ena afa ye free one ye ba for God and country we nyina no kire se ye nioma no a ye de ba no ye mabum saka ati free ye bida ye hyehyɛ ne nkakran esa ka so oto ne mo no a aya na ne twie no eye different obi beka se e cha o de bebo ba menem da bi ye de no nam se ye pani yie ne ye pese ye kora ne yie na so ba mfaso ne ye tseso aba ne ye tiefo so nya bi die nti no ye de ne ye bekora no ana aye mo no obi bensi awatwie eye x enso ha bensi ne na ete se de obi V8 okwakoto no 2025 ya wotwi enti we kire se ye de ne bense dada ya hyehye ne kama ene engie demu eda so ye mo no nti apam menka nko akire bebe na meka ne se eye nyame a bebe nyame dia ba beduru no nyame na aje na mu nya saa nwom no de amame anka mpepa na nke ye pon kra ne aso so a we kra de nya se ye so because ye so ye de news beba ti after news no ne de nyame ne de ato aso hanamafo ne kan enye nyame a ka bebe ye duri akinuye wonderful nyame hira o wano hwam wano tene na ayi no so fata opa o mu de wo baabi a wotie no obi anka nkire wo enna mebusa se nti baabi a meti ne animu na eda so no wo hwe hye nkran wo hye nkran o ye de ame o se nyame no ho oye na ade bia ya na obi nti ase eno nkire na no no mo bo TV obisi ya mo mara fom na ya no mfo adu so anam se mo pese mo nya nipa kaseti ya ase mo sheda hunu bi mo ba bi mo atenten de na mo de aboti so ba bi akwatia oduru na ode na boto se oh yes so eti fatao ami fatao pa ene empanimfo oh yes eni so ade hunu na nanso aduane no so ko kama mame mo mpanyimfo aba so na de ono aye nso ne nsa no bo mi amini ba bi efre enye ba ko no bia o da bi ebi wo ho wunni nwie kura na oyefuna asoma wo ana tayo etayo ebi aye mepen oh yes nanso hade no wo anka se wo se de utwiro book sansa wo ho sem do so nya sam ketewa wo ete aba ye nu atofom efa haba na efa abo nyina afra mo madam akosa ka say Monday and na kura madam na wasan ka me ye ne sa ni video so no ayeye no so ahu na nke na ba bia wutie yi na nke de atoso na aja afam nyame be koso aye no be ne sa so nkasa wako premier bo mo afam mama sorry kasi abo be sa ba no kwasem enti yetiefo ne ahwefo ntamu chuku wonum a afro Facebook ho mo bia ansan wo hwe na se wo data no ya sa entem top ne up na sompa na ahwe a unya akatuapa na yentoa yenkomobo no eso eno eye oba kosua jewa boaten ono na oba obo bi no with vim and vigor ono na ate ne nkan menua Green Street wo ha na ansana no ma menko Mr. Nicholas ho miwura kwa aba mejo so apam what a voice ye Sompa yi na eduba bi a mebusa se omo ye den netimi eyeye sa selection no kwan ya fa so a wo mutimi efrefre players na sa eboabo owo ma no obi ani ho anane nye de e ofie ha
Obia ni ho na adwene mu no e wo fie ha. Obia ni ho na ho nye fe. O ha me na edu ba bia na. Me de ne ye de to ha na se obia esre. Mura 1 month ni. Eba se de wonu ma epesi didwa omu ebikura ni udi kesesie. Ebi o ha Sompa no ye nche de hu ba bia omu firi ba nti ye hu de wo se ye nanso wonu mu a epe kwan ya ye business nyina dodo na no kasa. Say na business wise sa na buru ni be ka no. Sompa yo ansa na apam meka be bi kakra no me pese me da nyame ase amen se nyame na dom ne ne mobru hunu okay na odo a odi doyen na ye sha ase 17th March no no correct said the name koye said the Sompa no tisha babia na obi eka ho asem no fact me a manager pa as a marketing manager no ya oton radio no a na say okoba bi no bia ye ka kire say enyante radio no da o nim kra say wo ha e ba sa e mo waba mu ye ebu okay but we dey ye shase na obi a te Sompa nka say dia ya papa no oka no Sompa na afa ba bia ai and ya ni jesem na ni nyina ye nyame asem se nyame nka ho a entimi nyesa na ye general manager nso no tambia said ya oka ho asem no odi nyame na ye na ade nyina anakre enti ade nyame wo mu no enya ade a ebetimi aye den asai nti eno ye ade a edikan de etosumi no ye said ya ubisaye no se ye hwe said ya radio ahodo no etia ne said ya hyehye ye niema na afa na eye soron kokra ena se ofa enkran ha nko a radio ahodo mako adunum mienu ena wo ha yes and obia ne kwan ofa so ye ne niema but wo hwe ye de na edamu soron kokra ba bia wo se ka ho asem no wo se ye den e ka ho asem nti no eye ade a ebe fan kran krodua no nyina mu na said ya ne se radio no eye wona wo tie no edea sa na okay ya hyehye niema no wona etie no omu radio no okay nti so fa ebia dome market ana se dome area no nyina radio no ye dome for dia ye ko La Paz Sompa eye La Paz for dia ye ko circle a Sompa eye circle for dia nti sa na ya ye no na ye beba mantamu bia nso amomu aye den ogu bia ombehu apam life ntina yaba na no eden no ye nam ye na kokodru na ode kasa yaba beti ye banso a ye de Sompa papa na brewo wow afi yese obia so ne ebebom adigwa okay in fact say o pese enema a odi hu dwa no kwa animu yi a fa ontuma bebo ye dia no okay if you say CIA de ye betimi ago niema mu kakra ye den ama if you say CIA amene o kasai say oye wo advert etoa so bosome miensa ye ma baako eka ho ma ne ye bosome 9 for free 1 month mu ai ene ye free wow ya nje o hwe e wo ho wa ye bosome sen no wo ye miensa bosome miensa ye de baako ka ho na ye de baako aye den ato so enya na watimpo nti I say buy 3 get 1 free nti sana eno etie nti wo ya na afia nti we no ebekọ akopem se ye sha ase se say ye di 1 month nti ebekọ akopem se ne afe eso eno no efiri ho kono sa promotion no eni ho bi nti se wo sha ase sesi a pese one ye adwuma de a sesi a yi na wo so ye den wo sha ase nti sa se wo twan masa eno no twam a promotion no twam a grace period ni free ho a eni ho bi nti wo ba ye rate na ye de ye den ye be ma wo ba se say no ba ye de sa akwanya na be ye den be ma wo ena ye programs no so ye gu so a ye hyehye ne yie
nti ebeduru baabi no na nneɛma ayɛ sɛdeɛ obia pɛsɛ radio yɛ den ɛyɛ sɛ wohwɛ yɛ maame a yɛne no wɔ fie ha ɛbɛma wabrabɔ asesa nyinaa no ɛbɛfiri Sompa ayɛ den aba nti na yɛkasa Sompa ma akatuapa no akatuapa nti no megye di sɛ obia wowɔ adeɛ bi a pɛsɛ ɔbɔ ho dawuro no yɛama wo saa akwanya no sɛ ɛfiri ne kɔ nyinaa bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ den wobɛba Sompa na woba Sompa deɛ a yɛbɛma wo nneɛma a ɛmu ɛyɛ kama na atumi aboa adeɛ no a woyɛ no na atumi agyina yie ama wo na ɛhyɛ nyame animonyam a na ahyɛ wo animonyam na ahyɛ Sompa nso deɛ animonyam nti ɛhɔ ɛna mepɛ sɛ mede atiefoɔ nyinaa yɛ den ɛsie mo wɔno ɛna ba dwadie ne ntotoyɛ a wɔtua no ɛwɔ Sompa fidua mu ha na Mr. Nicholas ɛne ne din ɛne din a mede frɛ no paa afe ma menkɔ Nicholas Junior hɔ Green Street Mr. Street akwaba onua medase oh voices Sompa FM we say tro na media ɛyɛ wa somwa researchly and I'm kind of saying researchically mfinhyia yɛdie media meka ne mfinhyia ɛbɔsome baako pɛpɛɛpɛ ɛnene nanso ɛkyɛn obi mfinhyia pii 1 month sɛ ɛba research mu deɛ mo research yɛ adwuma no nyɛ na wo hyɛ aseɛ wo de bɔsome research ahodo a mo ayeyɛ ɛde tu mfinhyia bebree radio a wayɛ a sɛ na bɛsi akari nafa onua wa bisa asɛm kɛseɛ na baby a wode wano siiɛ no ɛhɔ na mɛfa atoa so okay sɛ wobisa me asɛm sɛ mehwɛ radio amayɛ a ɛde bɛsi adwumaso a research desk Sompa research desk yɛbɔ wɔ ha nokora nie ma yɛ radio akyɛ kakra memi radio no deɛ nkra ha yɛ okay yɛtu galamsey saa radio mu na sɛ yɛdwuma ketewa ahyɛseɛ no ɛna fam saa yɛtu galamsey a yɛayɛ radio no bia nyame adom so yɛhyɛ aseɛ no a yɛde firi fam a de aforosoro abɛduru baabi kakra bɛduru mmerɛ bi a na ɛsɛ yɛgyae to hɔ na nyankopɔn adom a Sompa bɛpie akra yi na ɛsɛ Sompa deɛ sɛ me ankasa deɛ meti ɔmo nka wo Kumase ɔmo sɛ kurɔfoɔ Kumase mpo a mowɔ ni na moatrɛ bɛdu nkra ha yi ɛnam Sompa TV so radiofoɔ bɔ adwuma a yɛso yɛte nkra ne yɛhwɛ wɔ TV so okay ɔmo sɛ na kurɔfoɔ no mo adwuma no ano ɛhye ɛgya tuatoɔ nti na deɛ Sompa bɛpie nkra ha yi na ɛkyerɛ sɛ the same track record na ɔmo kura nyame adom so yɛbɛpie mu yi ɛgya sɛnea woka yɛ adwuma so sonko a director ɔwɔ botaeɛ wɔ n'ani so visionary leader meka Dr. Foster sɛm na meka ɔhwehwɛ mu ano sɛ no ɔhwɛ bibi ɔpɛ sɛ ɔde radio no fa wɔ nkan ha no a ɔmpɛ sɛ ɛbɛyɛ te sɛ so radio na tie na dum no kɛkɛ ɛkɔyɛ saa na ayɛ te sɛ nea dada no a yɛte ho no a ɔdagye no na ɛsɛ no ɛsɛ ɔde research team ɛba radio adwuma no mu ɔsɛ nka saa asɛm a meka nka nkra ha deɛ ne animu ane sɛ aborɔfoɔ no ɛyɛ radio stations ne TV stations ɛka aborɔfoɔ no ɔmo de fa saa kwan no so twiifoɔ ne adeɛ ne deɛ ɔmo deɛ yɛnkɔdandwe ho nkɔyɛ nhwehwɛmu deɛ ɔmo kora ɔmo nti bi da bayɛka sɛ ndɛ yi Sompa 106.5 wode wɔ fidie to ha na sɛ Professor Abuchi ɛtena akonnwa mu ɛdi kyiameɛ wɔ for God and country ho a yɛsɛ da nyammerɛ ɛma research findings na nhwehwɛmu a yɛbɛnya wɔ hɔ no yɛde abɛto dwa na adeɛ baako a ɛyɛ nika kora wɔ ho ne sɛ ka radio deɛ nka yɛtie wɔ yɛasom nanso ɛndɛ broni ɛde Facebook abɛka ho nti no
omo te ka mu omo efuo mu omo ti dwaso ne ade ton ade ne ade no omo tie wo omo asumu no omo san hwe omo ni so na omo san hwe omo ni so enti no research ye edwuma so a yakoya ye de ye ho hwehwemu tu dwa nyina no ni okra smartphone eko Facebook a obo Sompa 106.5 nya ye kire wo ha nyina na nipa no so ehwe bi na je say akwa interactive okay enya ade a obeti wo wasumu keke sene a yenim dada no enti no je say Sompa 106.5 ye nkrade ide edemufu a okay be ka bone tofa edemufu a nia ya no mo ntumi ankoda ndwen ho afamba no Sompa akoso ho da ye de aba na osumu sronkoso ena ye mpenifo so e wo fia ha iso guide yen boy kyerɛkyerɛ yen kwan na yetumi de sa osumu no abesom Ghana fo na ade ba ko a eye mieni gie pa e wo Sompa ho a se me sori ahamache edware na ma shatare abedwuma e hye me kran pa ne se meme gina eye Sompa studio won kra ha kasa no enam Facebook ni ade enti no ana Sompa affiliate regional affiliate enti no me gina nkra ha kasa no obi wo techima enti menka 106.1 obi won kranza atemenka 90.7 ne oni mi wo kuma se atemenka 93.1 na radio be ni okay na je se hye nkra ya nkasa no correct enti no abrochire fro so kra so utie Adam for Power Radio e wo France efe hye nkran na ya de bia ema wo a wo researcher na wakoye adwuma ne di tudwa no ebo won kaye se adwuma no a wugina ho ye no na tuning so ginem sa so decoder na no so ko fe ma memfa homai ma matiefo medika ahye wo mo boss mema wo mabam no correct 0260 196064 and 0260 196065 afi twifo no monye 0260 19 6064 0260 19 6065 na o de me ko na fe baba Jeremiah so me de manu besi ania meka ne se no kranie Sompa ma be pie mu eye me de sonko se amen on se me fa free baby a ode to ye no ahyese no yes e kan se you two galam say sa na menua nipa ba ko a ma be hia no wo Sompa se me pie free station ha sei ana fidie mu ha ekwa abonte na me di Sompa nkomo a me boni din a me de hoahoa me ho ye ma me akosua ago abuaje and then ni juma so a odie ene na koma pa wonti ye di nhira ka ho akosua nhira me nya ko Sompa asamo ebisa mate se anti akosua go na be se hwe me ma me pa no wonderful na ni nyina ne se edwuma sonko a wabɔ e wo radio edwuma emu amani din atre kasa ne bi ya nnua se ya mje za gra desk no ho ene se na anu ya mobro wasem e hyase boso me ani o na mobro wasem de akura nya nuru ba bia dia na beka okay me da se pa na yekoso achia entiefo na edom so asese omukra yemu a omutie na me free research desk eho se na menua Nicholas eboso no jumedi a yedi wo ho no aya na eye stations a omuka brofo na otimu se motai sa de ne pa but Sompa no yamba se ye ni obi aba be compete okay ye by say aba be complete uniqueness no of your programs no very very noticeable and notable now so ufa research desk wa yade a ye kunya hu ye to ye boase na edosuko na akoyi yana ye hwehwemu a ye de bre etiefo a ede nsakyraye ebeba na afin so be bie omadwene mu na dedication any commitment na ede ewura eho na so far 1 month ni so far so good for God and country program Jumedia your professor Abochi host no
se wohwɛ emra yedi saa dwumadie ya na utimu se ya adesua de pa na yɛde kɔ abɔnten ɛne yɛhwɛ the impact ɛkɔ na ɛhyɛ nkran ama yɛdɔ esukɔ ɛkɔ mu yie na afei nso mame mbra yɛn program a eti din ana edin a yɛde ato so ɛyɛ mɔbrɔ asɛm na de yɛde to aso no sɛ ɛyɛ obi asɛm yes na saa program wei no mihu ni sɛ nyame adwuma kɛseɛ because nansen a ɛna yɛnya report sɛ obi a no tie yɛn na before then no adwene bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔku ne ho because abrabɔ wankasa bɛ sɛ abrabɔ ayɛ dɛ abɔ na pee na onua no tie yɛ no yɛyɛ obi interview wɔ ha ɛne ɔhwɛ input ɛba no tie yɛ no ɛna nyame yɛ adom wenya adwensakyerɛ a wankoku ne ho biom enti wɔhyɛ kristo di anwonyam paa ni na so hyɛ nkran ɛwɔ dwumaso a yɛdi ɛwɔmɔbrɔ asɛm ɛnso ɛho no mɔbrɔ asɛm sɛne yɛni anim nkurɔfoɔ a ɔmafa abrabom nkurɔfoɔ a nneɛma atoto wɔn a ebi wɔn ma ɔmatɔ ba ɔmabɛmɛbu mɔbrɔ asɛm ɛma saa afoforɔ no opportunity anya akonya omuti bɛkyɛ saa nsɛm yi na ne saa yɛ no mu no ɛboa ɛma ɔmabrabɔ esipi na saa dwumadie yi no ɛyɛ nisuade hu anaasɛ yɛn general manager maame akosu agwa aboagye ɛna hosti saa program yi na ɔde tu yɛ anim sɛ anamontuo sɛ ne yɛtu no ɛna ɔno so menim sɛ ɔyɛ biribiara a ɔde kɔ nyame anim ka biribi kyerɛ na ɔsɛ let me prayerfully consider it so megye di sɛ prayerfully no ɔconsider yɛ wabɔ ho mpaeɛ ansa na ɛpie ɛma ɛmu bi so yɛbɛm ababɛ som aboa ɛwɔ saa kwan no so na mmerɛ tiawa mu no biribiara di adanse sɛ ampa nyame nsa wɔ mu biribiara di adanse sɛ onyankopɔn nsa wɔ mu enti ɛhyɛ yɛn nkran paa na nea mɛka kyerɛ yɛn tiefo na ahwɛfo nyinaa ne sɛ ɔmo mfa ɔmo adwen nsi saa program yi so na efiri ɛnɛ from next week ɛkɔ no yɛde another dimension of mobile asɛm ɛɛba mobile asɛm yɛn touch one side nko a yɛ touch several aspects of life enti ne kɛseɛ mu no obe realize sɛ so yɛ obi a wotie paa wobɛnya nimdeɛ efiri several aspects different areas a ɛbɛma wabrabɔ no ayɛ ho yɛdi nka ka sɛ yɛamba sɛ ɛbɛ compete but yɛba sɛ ɛba bɛ complete enti wotie yɛn a ɛbɛma wo life ayɛ complete ne koraa no na yɛpɛ sɛ yɛnam saa akonya yi so na yɛda yɛtiefo nyinaa sɛ kasa na ɔmo ntie yɛn a na kyerɛ sɛ ɛyɛ edwuma a ɛso ni mfa so ne yɛyɛ yɛtiefo mo tie yɛn ne yɛhwɛ di ɔmo di yɛkyi no yɛka sɛ twɛdi apɔ nyankopɔn ɔnhyira obi biara otie Sompa na nyame bɛhyira wo so amen ɛsan sɛ yɛde yakoma ɛne ebibie di ekyire pɛ sɛ making impact ɛno nti no onyame nhyira na afei nso yɛnam saa kwan so srɛ nhyira ɛne ɛkwatenten ɛma yɛn mpanyimfo a ɔmo nya nsuade no ɔmo di anim ɛwɔ saa kwan no so ɛyɛ Dr. Blessed Foster na yɛ MD so ɛka ho Mr. Robert yɛna mɛyɛ maame akosu ago yɛ manager ba akopɛ maame ama obia the room to operate hwe obia enimba enti na director sɛ adult children enti nyankopɔn hyɛ yɛn mpanyimfo paa yɛn mpanyimfo ɛne Mr. Ofori nyankopɔn nhyɛ ɔmo kwantente ma yɛnim sɛ Sompa ɛwɔ ade bi a ɛba afia sɛ nyame de ahyɛ aseɛ nenim sɛ Ghanafoɔ ɛne ɔmo a ɔmo wɔ amanoni na ɛbɛnya yɛn so mfa so abrabɔ bi sesa nyame enka yɛn ho amen ɛne ma wɔnya ka sɛ wɔn ma wɔ abrokyire nyinaa ne Ghana ha no ma menhyɛ asɛ na menkɔ animu ngoma no so Facebook hɔ we every wɔhene na mensa gye bi wɔ sɛ hats off to you guys
keep the fire burning for such wonderful presentation on radio. Show. I love you, pa Joafuni. Okay, Jesus love Nibia. And amansa suma crofo wa my fire net tray was with the solid team. On Wabio, I like your way of working. No, the Akomako call me no my when you're ready, Nibia. No, say we hoping to watch you on TV. And there your Facebook no correct so be TV. Now feeling them every way. Hey, we need more bro. Say yam Nibia. I can memre. Afe ma me na ba kun bi nso ha. Ansa na no. Bishop. Yeah, me hu ana mani agi ya me hu me ana me agi o. Serious. Me hu a manage soronko kura. Me hu pena tese. Ne nije bi abehye me mu no soronko kura. Nyame na aye ne sa. I am one person. I'm always smiling and laughing. No correct. Mempe nipa awo ho ana se. Wa kan wani mu so wa kan wani mu asi. Oh, as a home penny per be, oh, pound, David. Oh, yes, I want to menante. It's a bad ham be who no cassam, my pay was some triple A mine. Oh, Bishop Patrick. Remember the Bishop Nama. That's right. A yamin a yatro, and young one ne yatro, a yamin and a yatro, because a young one after me Bishop. Oh, okay. The door now, Obia. That's right. That's right. We were created in the image of God. So we exhibit the image and the character of God. Now, Obrofon, so you made out. In my bonfire now, Bonobrofua. Timmy in my head. What no, they said you will see coming. Wow. Dear me, Timmy Cowbrof, money. Thank you, God. Thank you, God. Just have me. The dear Gloria said, "Me the brofo be boy, I had no more prayer." Wow, that's good. That's good. That's a Mandela Kasimbi. I never met them. Or say, when you speak to a man in a language that he understands, it goes to the head. But when you speak to a man in a language that he speaks, it goes to the heart. Okay. And the casa unim se woka, a mouth feeling free. A mouth feeling say, okay, where I have expressed myself to the max. I don't know say okay. It was a chin what jimut into mine. And I don't know be a new okay news now can be from and I made the rope. Now I'm gonna dance the nimber be at the find that. That's right. But so me and you amen. Sompa by Bosumi any. No the kume kura ye say ye bompa ye pa kaso ye mompa ye be se don hwere baako intensi eno kura ye boka kra bia bo say ye baba ye numa hran ma ye famu ada e kireje say ya te say o mo ka men ye ni swat ye nyina ya je subi na don hwere maako enum non stop we man nyom no so a wo so bia e bobi abeka kura na sa ada no ubia yire no ho bompaye na bi busa se nti mbetimi abompaye pa do hwiri num se monum nsem nyina besa na so ne se esi ye kura na ensai am se wa na ye pemo na me hu se fa kese na nso na se de mu si wake e bono no ka ho bi na ye ntimi ya that's right 1 month ni that's right babia nyame de aduri ye na woka Apam, Namisha, triple A mine. Yes, I am not the boss. Apam, what we say? Agya Appiah the foundation, the fapem, engina hoyen. A dime bia and the fapem engina hoyen. And from a bia bar, him no get me him no good, me that's a fox. Wedding. What we say? I know Yanko Ponso, a yenadia, say. Utie na oma onyansa ne nimdia odbeyade empempi no aya na ye nipadua ne ya adwen ne nyaye senkese eye na ye adwuma but se ugire nyame asem so
Now yeah, there. But it says all bomb say. Now who quoting Yankopon asem na back at the manner. Yeah. Trust me, Empire Bono is solid. A different from near all bomb Eradime Darcy, blah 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 blah. But who jina nyame asem so e quoting nyame asem man back or yejuma rough. To say the phone na okotuma ne say oka so the Israel for be come nkwaso mu that's right. Say no almost that's right. Okay. That's right. E hono odi Nyankopon asem man back. Into the man back na ono obantem e ma obaye adwuma. Nyame ka kosia ne say sompa estati ansa na ye bebia no kra no. Nyankopon ma management for nyansa ni nimdie. E ma o kan say me fa sompa e ma mi ankasa mi nipadua ne mi nyansem na mum me si sompa e wo foundation be so. Okay. But what am I saying? Nyankopon ka kire Peter say wo so e na mesi masafo na samando apono de entimi ntwimfa so. Okay. Enti sa ne o kan ne ba ha na dwubi we secret obi a ni ne enti asompa 1 month ni e che obi 40 years no. No. One night solid prayer worship we built the foundation. Yeah, the Sompani see foundation be so. I'm from me bia ni wa nyame so ntimi nye na duro na nyawa say what say nyame obi bia so enye ye dabi ontimi nya no he oyo mintimrim no kre dade akon o mintimrim dade akon wow now inshallah amen enti nyame kanon the Sompa is on a foundation. Our foundation be so ade bia no ebetimi abo ehihim no atonadwen esanse ye de hyase na yenwie ye sane ye de hyase no o say foundation bia no e wo ho na edan ni siso a otimi wo say edan no da bia no e say that's right enti sane ye betintiri mu amamu aye den ne mu aye SCP no na side foundation into pillars san wo ho okay enti foundation na ba na dan ni siso no ye the pillars no san be hihim wow enti pillars ne de egusu ayeye no ye nwie ye enti egusu ayeye de na afoforo enhwanim nya pese ye ma atiefo atiase ne se sompaba okay ye besom okay ya maso be besom ye okay ye besom enti omo hwe the best in terms of news politics research say me bra kan research no anya say ye te ha ne akofa bibia ba ye hwehwem ehu ba bi ade ni free ne ya so ano ne ye de aba because ade na ye de brem no ye pese ye mamoti ase say asem we na asi ha na start free ye na ha na ekowie ama ne ye de be ban wati ase say ampa go for omunim no mo ye and they should expect the best from us ene bra na ye Ghana today no ofre na bi free bam na se mo kan ne se mampani woni asoafo woni aban wura abafo na akrachefo kora wontie sompa that's right say tie bia na bi mo peso ye no betimi that's right e woni e wahuntia okay e woni e wahuntia wow ye sronko kra mo ye sronko men help ma men kwa ahoma no so na menhwe wo no mu a etie sompa no so say na wo mu si som efa na de na wo mu de to ayen so 0260 196065 0260 196065 and 0260 196064 0260 196064 why na bay udin sompa nkran na wa bay o ya Toronto ai the nkran ya mo yenti on free nkran ha mama akwa abanso ya Joshua mo da mo asipa mo frequency modulation mu ya clear papa Samoa bitinchima duha na chino fast wow yes my idea pa mo tun bo nkran mu de on nkran tu ni Ghana mo be kan ya hu de mo ya de bitia akosi agwa aboaje lady cucumber bitia no pa okay bye bye yo mo ya da se eno de won so sa na betimi abam 0260196065
Udini be free. Some pankana wafru you. Good evening. Good evening. Grace. Grace Casafree. Dakumai. Grace Yentio. The show Riding in Shramo. The woman is say, everybody now must for a bit of mine Ghana. And the years you are eating. And they are telling say, then they are musking your papa. Rade Mamma found query, sir. Nay, I may say, Obi Beba FM station. Rade, I don't know your popular Sompa FM. Which show Mamma started the music. I could call Mamma Munye Bow. Now, FM station, and the Simoki at FM. And because the more for my papa is embracing. Have a chair with the mic. Agrimo it was CP bye 0260196064 0260196065 Abusuano oba ne be ma no ma wawo mo no enya dia ebi firi mu akọ na obese yakofa ba no ma hye udi ne bra ofrefi so mpankran ni o Abroa. Sompa. Me say Abroa. Sompa. I say never gonna also. Na ma fremo. Song. Abroa no kre. Abroa. Ndi me chao. Ya Josu. Sompa. Yeah. Adabu so chiao pa. Jobia so. Monko so ana muntie sompa. Awuze na junkan. Won kran. Adu fudia so chia bu nyina. Ne chia adu fudia chia aga. Wo mu nyina so age wo so. Na mom. Sese ye da sompa 90.7 no. Mamu nyi mfiri ho. Sompa 106.1. Mamu nyi mfiri ho. Decoder no so kura no se ba bia te kwae da so agina ho. Mom follow. Yada wase. Wajo so do. Udini bia free. Sompa nkran no waba you. Hello. Sompa ni. Ane Sompa 106.5. Accra do me. No program no one. O so deda yenti obodi ni yanko. The family magani so fi. Apam Dadaa. Magani so se kasafri. Le kasafri sukunde trem Apawes Akim. Oh. Oh, na me kasafi. Na Sompa sound na te san ho. Oh, bibia ye kama Sompa FM. Umuana tiko. Na yesi umuana seba. Ebe jai kra. Na yashe. Jumadi bi ekoso ho bia na timi ayefe. Yes na ye juma na ma. Yes timi tie no mo juma koso. Radi kira mo. Ene juma pa mo ye. O nhira won so. Onko so ana muntie Sompa. Magani so se mo Bethlehem ya jo so 0260196064 0260196065 0260196064 0260196065 Yesha ye dwumadi ase frikase ye bonu mu ekasa wo Sompa bosome pepepepepepepepe enenne na ye busa wo se Sompa ba ye de na wa fa firim na wo so musen ma menhwe de egina ha udi ne bia wo frefi wa fro Sompa nkran. Hello Ye nyina ye tie Sompa. wo so udi bia wo frefi. Hey kafra kusewati ubekum na o mouthpiece na zewa kane hello e kana asem nenso ye nti wo ha
The best FM station where you Toby Rebecca. Wow. Emmanuel Amon say, I'm watching you live from Sakumono. Koswa na hwe na follow ya nemo menye pesa men come hwe. Mo bi nso hwe bi. Ya na wa share. O say really love Akusua Cordia's voice. Ha, koswa na fane no. Udin bia wo frefi. Hello. Hello. Ipacho Madwe. Yeah, ja, papa. Ipacho mo Sompa. Oh, so. Sompa nkran 106.5. Ipacho your friend Mustafa. Remember. My friend free Bunu Ahafu. Mustafa remember. Buna hafu dema. Dema. Mo pese ya mumwa e pa. Okay. Na mo hu se de wie mu nsakra ya ne tie. Ai. Woni problem. Yo. Onshira won so. Kosoa na tie Sompa. Gina ho a nko ba bia. Demia me ne wata podcast no anapa. Yenyina ye tie Sompa. Yate. Mo. Yate. Yada se. Mo. Mustafa onshira won so. Bye bye. Na waka kire dem afo nyina se wo mo nkoso na wo ntie Sompa na ye de Sompa pa na sommo 0260196065 and 0260196064 obemu a afrefo no wonso beka ho ewo watermelon is na eka no de Watermelon Street ehwa ape ansa na obekọ domidwanom no mfutukwa no so ne yewo baby akane na 21st clinic wono ehwa ape 0260196064 0260196065 Sompa 1 month na ye dan no ede amamui onso de na abeka ede aka ho obi wa ha udi ne bia wo frefi. Hello. Yeah. Udi ne baby afrefi wadru Sompa nkran o. Me frefi Techiman. Techiman bodi ne yanko. Mr. Boateng. Mr. Boateng yenti o. No afrini juma pa mo ye. Mo boy juma pa yango ko nshira mo won kam why? Amen. Amen. Okay. Yeah. Aba. Onkoso anso na montie Sompa. Techiman Sompa nyame de kyerен ya. Bosumi nsia na wotwe edikan. Ye baba be wotre ne ho ama mansan nyina hunu ne pa ye de som ye manfo no. 0260196064 sa homa we de fato ho troto ba bia nso nka save to phone no so na abiribia wonso unkura number no na bibia ni a dwumadi bia ekoso no watimi abo awuram 0260196065 and 0260196064 na yes sorry channel so sa kasi makakra na fiede ye no nsia kase ebo na ehase no num mpaemu de afoforo etie ansana wo mo aboabo wo ho aba no ye de ebrewo me de we etwato okra o afre dwumadie no eso udi ne bia wo frefi una etwato yo makura me da wase me pa chao aye wankasa unya berma ba ko pe aye dekin nana baduni me frofi aye asarbotinu Sompa Godfest Fashion Center wabo ni nyina awie nte me na me nka bi nyesa maka meka kire ma yente wanyumre yo me da se usi aye Sompa bai 1 month ni ai 1 month boso me pepepepe ya sha se kasaye Sompa FM ana mo si obi a waba be 10 years hey serious check me coach me feed into anya nko na metie mu but na me nim say mo started there na bi o me na me ntan tie mu anase me nchinto but enne anase tune na e 1 month de ya ene mo be ya kasiasi se omo na mo be nyina because I don't say me kan say good ayi papa mo de brenya nya da ketwa
nyamisam papa ne nyum papa mo bo mayen moyade nyame kaka ne pese na kaka mu yisi nyum pa na mo bon ma mo nya se nyum pa na mo se rofu nyum ma mo modi mo nyum pa de hu se sompa mo da so nya sompa nso ampa na yan so ya da so mo ya tie mu yi wate nyame shira mo pa awa Yesu Kristo de mfa afide we so ayo Christ Apostolic Church International obi biara ayo convention awo ne bro no so ayo obodo CAC ene baba yara nso ye ndi awo baba yara branch obi biara mra ne nso so mpa ya so mo no ne nso mo wura Yesu Kristo ayekumu no awo Yesu Kristo bi mu amen nti ewurade asempa no ka kire wasafo ne se wo momra he ya emeka udi ne bia wo frefi wo na atwa to ela so me casa free Kokuase bo udi ne yentiu aje pelo kwa Sompa station dia me taiti pa o kumade they good station pa na menka wo na munye ba ne mai wonka wonsoso ho yede wase eno de ese de yemfa ofre ni bia bio yede wasi ewo dwumadie num na mom Sompa ena sa ne pa nyina obenya no e ya seda ene yede nyame